Abrantie. Yeah. She say ya ni de be yo wati. See ya na with me. Say ya ni de be yo. Ade. Untimi enye de obeye bia wa brabo mu age so be hu ya ne no kasa. Na wana me ne kasa. Abrantie de me ka chiro ne se bibi bere ni ho abetima ya wa brabo mu. Age so be hu ya na ne ya kasa. Na wono wai. She ye do be share mase mbra na ya koda. Enunti ye no ma me no papa no kwa pam. Na o ye firi de wo hye wo ye mayen hu. Ye ti un kache ye to ma me kache. Enti abrantie me no kasa wa me hu ya bibia ni ho abetima ya wa brabo mu. Na mpacho wo Me no kasa me kasa free teju ya sitam foi. Teju ya sitam foi. Ye me kan wuti abrantie. And they say what I do no man me na fro. Abrantie na namfa telephone frɛ kaseke. Ye be fro na bibi ntini ye fro. Ye me ka kyerɛ sɛ wa me hu yen ya bibia ni wa betima ye wa brabo me be yi. Na sabere me no kasa uda ma hwehwɛ mu wa ha. Masoma me niema, masoma me nkrofo, masoma me niema, masoma me nkrofo. Ye sɛ utim na ngo nyina begina. Enti anya de be ma akwa ma ye de opeso ye wa brabo bia. Nti na me ye den sisi. Abrantie sɛ den na peso ye. Sisi pa de me pesa me yesem pesa me bobo abrabo. Abrantie untimi mo born because enye born e hyehyɛ ma o. E wo so ba na be kom mame. Na uni me ma me di. Abrantie ye de wa mame wo ye me dia. Enti musa me nsɛm a untimi nyina. Sabere me no kasa abrantie wo anfa. Na uso hwa no anfa. Hwɛ abrantie wo mo no ni. Na de me hu nye. Hwɛ wo pɛsɛ wo firi de ye pɛsɛ wo ye ne ho. Enye born e hyehyɛ ma o. Na me hyehyɛ sɛ wo nyini a wo be ye rasta. Sabere me kasa wo ye rasta na. Ai mai. Ye ne ya bedua wo tiri mu. Enti wo tiri wi ba ku bia wo de ye ka. Hebrew mu na na mo de esenana ekala momo. Wo tiri wi ba ku bia wo de ye ka. Hebrew mu na na ne. Enti min kan kyerɛ abrantie ansa na ba be hu yen no wontimi nya hwe bibia wa brabom. Na kwambe so na be fa be hu. Bragana ha. Na bra tamfoi. Ase tamfoi. Hello. Woti minka. Na se meti na so ame ma me na ba. O ma me ma, wo na me hia abrantie. Evizani sa wo anhwe ya mema akom afa wo abrochire na wo no. Hello. Abrantie mi wa ha. Na sa no se meti na se me ma me na kana me ma me aba. Abrantie mi mpese me hu ma me anim. Me se wanka se wa ma tetamfo ya. Abrantie, me se mema akom afa wo abrochire na wo no. Na uya me number we. Abrantie, uya koda kitikiti ne de wo be share mase. Wonantie, wakwantuo niema wa ye wa brabom nyina egumi nsam. Na se miganye hwe wa brabom nana. Abrantie niema mebre na wa ye na wo hu ye. Da di asesa ma so be ba na ba be kom. Asemo. Na unya me number we. Abrantie, die me hu nyeno na wo hu. Na ya koda kitikiti moja to da na yam ene de wo be sesa niema. Enti baby abekobia no wo me nsam abrantie. Hwe se opese obo ball bia. Ball akese akese amrantie yi boy, metima mo wabobi. Ni nyina ne se obeba be hu me. Oba be koma ma me afi. Efiti wo kon memo wa ye ball boni kese pa. E wi ase be hwehwe wo. Ene na bo amna me nya preko. Aji so be koma me afi. Asemo. Na sa me timi kla me ma me bana ma ne de. Abrantie, oni obi ankasa wankasa bra me ma na otwe bragana ha. Na be koma me afi. Na watch me na nya ska Ghana. Na. Abrantie, o ye ready so be ba me ma kwan ya o be fa so be ba Ghana. Na we me pa cho unya me number we. Abrantie, o ye mojato da yam una yam no. Ne ye do be sesan ye. Enti wonam onto obi bia menim. Me mabua nkrofo mebre. Emrantie bobol ahodo bebre mabua ngom na nya wo. Binum na ye de wan na ka kire. Abrantie ye ka wasem.
antie me ma na watch brama Ghana mu ha na be kom ma me afe de ade ba ko pa betimi aye a be ma wo umma Ghana ha e mese bibia ne so betwa rasta na wabo no adenti abranti opese oba Ghana hello abranti rasta ni hia wo chin wa brabo so that's another abranti musa me questions me ma sima me enu pe me ma koma fa wo brochire unam na wo koma me okay me abranti pa rasta ni hia no na abranti tisa brunti wa kushemu twa rasta gu na bra Ghana mu ka jem se da unta bretuoba